Ɔbaa tɔ etuo a odupɔn kɛseɛ bi si kurotia hɔ. Agyenhene ama n'ase atintim. Ɛso ɛware. Ɛbae ɛtrɛ na ɛkorɔn. N'ase nwini no yɛ mmarima dɛ yie. Wɔtena aseɛ bɔ nsɛmkwaa etwitwa bi. Yɛnoa a na yɛde abesi wɔn anim. Ɛnam akɛseɛ ne fufuo ntoa mmienu. Na wodi wie a wɔabɔ so sɛ ew. Nanso mmarima tua ɛho ka. Akɔnhomabɔ te sɛ wɔretwetwe ohwene mu nwi. Ɛyɛ ahoma a yɛde asɔ mmarima kɔn. Wogye wo ho a ɛnyɛ. Yɛwo barima a due. Akɔnhoma ma mmarima bɔ bena. Ɛma mmarima twa agyaadwoɔ. Na mmarimayɛ mu anigye deɛ, mmarima mmɔ so. Ɔkɔtɔ deɛ, n'abo dwe. Saa na mmaa nso teɛ. Sɛ ɛsɔ gu wɔn anom deɛ a wɔnkasa. Wonya adeɛ a ɛwɔ no. Ɛka deɛ ɛyɛ barima dea. Sukuu feesi kɔɔ papa hɔ. Bronya atade kɔɔ papa hɔ. Ɔbaa te sɛ hwirieɛ. Ɔnom mogya. Ɔmma mogya. Nanso daa ɔsɔre a, twokorodo twokorodo. Ɛkɔ yie ma mmaa a wɔnkasa. Ɔbaa tɔ etuo a ɛtwere barima dan mu. Tete no, na nyansa wɔ asɛm yi mu. Nnɛ yi, ewiase asesa enti ɛwɔ sɛ yɛsesa. Etwa sɛ ɔbaa tɔ etuo a ɔde twere ne dan mu. Ɔbaa ne barima yɛ pɛ. Obi nsene obi. Etwa sɛ ɛyɛ biribiara kyɛm pɛ. Ɔbaa yi bi a, ɔbarima nso yi bi. Ɔbaa noa ɛbene. Barima nso saa. Odupɔn a esi kurotia no mmerɛ atwam. Etwa sɛ yɛdua dua foforɔ. Dua a ɛnyɛ mpaapaemu. Dua a n'ase nwini yɛ obiara dɛ. Sɛ ɔbarima o, sɛ ɔbaa o. Meda ase.